Nanano Matsan Kunya Akyem Kotoku traditional area where Poyamantemu Akaseti Nano dance and ADOAGYIRI Mebunu any Zongo community no bi edibo ni the omoye na entwe and I so am Okada rider and fear the ascendum whato nanano ensiedo Kasee no etwaso Nananom a womo Akyem Kotoku traditional area ewo eastern region akasetia eye mentimi wase nam so ema mebunu bi ede boani ewo NSAWAM ADOAGYIRI ema ne nam so ema Okada rider Masawudu Isaka eto nananom ewo nsiedo ensenchofo nhyiemu ekoso no akwansra hene a wo Akyem Kotoku Nana Kwame akomia ene Adom news nsenchofo twetwe nkomo no wode nsem se tudwa mesra so onyankopon NSAWAM ADOAGYIRI ho ban no onyi wom mfiri obonefo ne nsem so bonefo betena se ya no obu nani agu bone so ase nipa nkoye na wi akira asem yaka Kotokumara Dr. Osiade ofrempo ane man so wo so ono de asem ekoso no atwa ne nsunum na yade a eha ne yie no ono de wo ye nipa a wodwini nipa ho no mpa basabasa no mpa boninti wogusu atu NSAWAM ADOAGYIRI fo se mura no no monka makomanto ne yam anamo bia wosotu a enkoye se wode basabasa eba na mom wotumofo ama asumdue aba NSAWAM ADOAGYIRI emebia ka Kotokuman emebia ka Ghana man no obetu wosan ekire nsem foforo mu sei no man nsaso eso mampani onfa ne nansi fom so mampani onto na mo so mampani no momoden any interior minister any the ministers a sa suaye ni nyina so omonsanka mom no mumasa region ni nyina omudumadi yemfa nkoboko forudua de anim sane na etede da no fitan kane na region ni nyina ba ko forudua no ni ye de asem atu omanimu a eni simadu na motuo papa aba na sida na wudi police and kaminim say wudi police a wuni wo krom na sida na yi regional commander wo free chebi ni ade no kotno ono ani chebi